Medafo papa bi ma de nyina enyumre adumo Adubo Philadelphia. Vilade. Yada adum nyankrompon yada na se. Abusia me say if you do me so my catch so we get baby where you boy you think media na abusia abruso papa sabra ntwedia akasa Philadelphia bofo ne yada na se ai ene ekopie Virginia Philadelphia ai na wo say me free ho na ye chia ye papa Stephen Adum Chedua, the voice of God, the age generation. Ono wo ahene wo abrempon ye mame Millicent. Yehu enhira wo baby omo bia na yehu anka wo. Ye chia brother fo nyina, ye chia brothers, ye chia obia. Ye chia Philadelphia ma ewo wiasa fa na nyina, yehu enhira wo bia na yehu enka wo ho. Hey! Onimide yami Bayo mommy hallelujah. Onyame onimudie hia ye. Adum nyankrompon onimudie hia ye. Ai enenwumre. Anopa no yetie nyame asem. Enkwaje asem. Enkwaje asem a etoha na sase ewoso ne nompe a ahojo enkwa ebemu onyame nam ne dinfo Stephen Adum Chedua so I demonstrated the power of the word no ene wodi amaye yankasa odofo sane na asem no koma wo adopa na me perententem ye po ye na me perentem itimenti ne wankasa ne hame sana woti ase efaye Ephesians 5:22-29 no sana ekoma wo odofo eyasem obia ehuwom onyame asem ye meti ase akakra fa ne se onyame asem eyenkrante etwa benkum etwa nifa etwa oba etwa bema na ene papa mayate enkyerɛkyerɛ na se aware a yafa ne tra keke se enya senketua menua adwuma wo ho ema ni mema ni nyina yenyina adwuma wo ye ho mehwe nyame asɛm a papa de to ho no a baabia ni ho the word of God ne kyerɛ se apam foforo no no wo berima wutimi eware mienu saa so na baabia ni ho a kyerɛ se oye oba nso a wutimi ware mienu na mibisa se adentina ye nua mema no asɛm a papa de to ho yi oba ba ko pempo hwenhyehyɛ ya ɛwɔ ho say Emma, we have to submit our husband and our husband and so omo respect ye and I say omo enno ye na ensamone ba no na me bu ho akonta na me dwene na me busa me ho se wo ye bema na wo pese oba emuwu a edie ba de pa na obeye ama oba ebuwo enkyerɛkyerɛ papa de to woni se oba ade nyina mu bro ho ase ema wuku akwantufo ema ene ye sempo eye adwuma kese ema ye efiri se oba bodobro obebe fie abaye aduane amukunu nkwala wo ho obesi
ene man so obekri ni fie na mibusa ye kunumu a ewa brochire se yetimi eboa ye yire no mo ana oba eye oberimati oberima enso ye Kristo ti sade papa chire no na bema de wo hemfimfin wo hye wo ba eni nyankopon entem Abraham na yire Sarah ofre no Miura na Miura no a Abraham Sarah efre no no na Abraham o charishe na yire no na wo do na yire no enkoa emfna edu baby kra o mana fna akra ni okunu Abraham we na mi busa se Abraham obu na yire anasa wo do na yire no oba ne bre ne ho asema no kakra meti ase efa ne se ye nyina ye ho aduru Africa for mema mama ye moa ye yire no nese oba etotuo nese twere be ma dem dia enu kwa se Africa for mema wa akwantu mu ye ja bedi nyina to maaso se wo ba ne ye wo seso buafo dia adenna wo help wo ba no na bibia ye jagu obaso ye jan kwala gu obaso ye jai bibia gu obaso Africa ni be ma beti aka che se wode kwala no kra wode omo chew because na sadia was wo ye no onye oba ne koka o se nkra no kra ye waju so be kremu o me de no echew minua o ma ye nhwe ye hu yie sa na ye nua ma no so no o ma ye mre ye hu ase e ma ye kurunum se ne be ya aware ebe so but the committee me aka bebre ni se e ma ye nhye de ni problem bebre se e mema e wa aware mu because se wo ba ye dompe na se be ma wo se wo de spicy gu ho na dompe ni timi ye de na wo fifi mu dia se the efficiency ka no e be wie ye no 28 29 ho e be wie ye no ye kenka no se wutie ye dia na chese ma yesu no ye timu ye de Emma yesu no se ne papa kai no ya yese nkwala enti ukrokro wo ba oba no he doesn't matter say we sika o we ni sika oba no obedo baba ma bi wo ho nsusu a oba na eye ne seso boafo no oba ne pese wo boa ne ma bibia ekoso no oba ma ne be se agya bed ni nyina beto oba no so afi no oba no oje ne ho a enye mpanifo nso se sensuo wo hwei etapo nkyerani a oje wo oba betimi di asem ahyenimu eda oba ne bepu aba no na aware no awie ya na eba no nti ya Kristofo na yete enkyerɛkyerɛ na second chance Philadelphia abofo na kyerɛkyerɛ ye nam ye papa so kyerɛkyerɛ ye no ne emeka nyina ne se mama ye nya botere na ye nya wotwen na ye ema no a omudi ya aba no yense nyame se dia akabia no onfa nom wo mu na bibia entimi enye boko e wasitire ni oba bia ni ho a opa warejaye oba bia nso ni ho a sabio onpa krokro nti se benkum dwa nifa na se nifa ne so dwa benkum dia menua bema menua ba wonsom woni nipa oma ye nyina nka mom na ntiase kroye odo enye dwuma se ne ye papa Steven Adomiche Edua o kyerɛkyerɛ no na bibia enye boko enwumre Yehowa nhyiraw na Yehowa enka wo ho enne makomatom yum papa kyerɛkyerɛ awade nkyerɛkyerɛ na to ho sa na me feel happy because we hwe social ni media ni ma bebre ekoso a emmoa we hwe wo yere program a antenna ene ma efenum ni
ohini ni no mu a de ekoso aware mu e ha dwen yehu anhyira na yehu anka ho nyame ya dom adasene ye beshia papa fa question and answer mra na yenso so yantu bi emra o magan Me what has the service? Me sako baby shower. Maybe movie. My big baby. Okay. I'm your Virginia. Virginia, Mama. I don't know. Virginia.